Premo ato Ghana de shewon nyina ha makwaba e de DLFM 106.9 Emra so sa Jemen Sam kase bode ba so mfiri pempenso yi e kopem se number kon e bebo ofidem ha sei na ena awiai ensam dudu na ne abo abo ne ba beso mo se akan kase a edin da so ye Jemen Sam kase bo na ensma wodo e ba no ye kuche ne nyina gogwa be fontenta kase ne so DLFMonline.com ni senti sa opentem dodo nyina tuma ka bomba de na fo de kire mo DLFMonline.com na be yen sama de ba nyina mudodo nyina etimi akenkan honom e de amayen afisu dwumade so enam eyetinun app no nso a wo den so be download eyetinun app no na wa search DLFM 106.9 na kasebo etwagu nso obetimi anya bi wo so no watie e de amayen titiri no mo a mo amona no na awie kasebo no ensem titiri di mo akotire ni bi ene sei nipa baako ekofiri mu e wona na danko akufu ado ne convoy ya na efiri eye kumase ede na ni chemo nka mpurema ntemu a ene sa ya hwesempa na enkra we no esia obunso a eno no ewo Eastern region ya de mu chemo be sommo ewo kasebo no emu ye bebo ede awre mo fimfie mantanum na hanom ena tipa track akwakotwi ede afa eye motor rider bi so ekuni ya kasebo ye de mu chemo beba be sommo ewo mu enipa mienu awu ena afufura nso makomako eye dunan eprepre mo den ewo inyirensia no wo secondi eno no wa mekira to emantemu agese eno so akwaya wa hosempa wa mra eye primus fuel ejakoto mu a ekofa saatro ye nkyem wei ede aba ewo secondi ene ne potemu yabasan abodi awuromu asante mantemu na honom ana abofra wanya mfinhia na enum tisi amekasai wakwakwose eye galamse pit mu a wa firi mu ya na beko honom akwaje mu nkyiremu ewo sansensem no emu yabese awuromu asante mantemu ho ankasa bio honom ena jaate adan mako aduenum esu nyina pa esai kura ate se insubra ni bia to hono mo no enya sam ketra kura ne to so akwara yo hosam a kesebere mu nchemu baba besom wo na wei ene ensofu be na ka ho ade baba besom wo se dear eye Jemen Sam kasebo on DLFM 106.9 na mi amedi kasebo baba som no edi ameje so eye Nhyiraba Kwadwo Sammy bi na me ka wo se kasebo no na Facebook no so wo di ansa wo be search eye Facebook no DLFM 106.9 na watumi aboye ho wabo ho bade na waka ye ho ewo kasebo betumi de wadwe nkyira diaba emna semu no ya baje mane akenkan ne nyina ede amount yenya tena se die ebedi kan mo akwaba ne aka sei waba tena se boko na twen yen ekwaso kwaso me se kwaso ana mse kwaso ekwaso se kwaso ade na do ba ha me fa fom nananum oba ma nananum buofo mbeti ya yegu so te bisam me azim fa fom ande nananum se die na do be pie ha nana dedi kam watena si DL News. Afrika siabano enchiremu eni ehye eye convoy efiri na danko akufu ade na kachia chese akwakoye nkwanhia ewo Eastern region mekire ye bonso nkwanta honom ne se ayawre ho sempa ade e kasebo na wiei ye bo akire ede ama ona nkwanhia ni si endrada eman danko akufu ado Ghana ye mampanen odina ni kire mu wasante matemu emra ye ne ya Ghana ye de hye donkuma no ye mrahye bedwane ede ma edwoso ana afin so my Ghana na oye deputy finance minister papa enya ne ba bi koye ewo match busum ne ho akwa hia se na watwi mo na no memi na etwam na donkuma ese mo ye na yie na ne omokata na chiri kura na no na danko akufu ado emna mo kwa yie mo ba no mo convoy ya ne se na mo de nam kwaso no ebenya nkwanhia wo mekire eye apie matemu eye bonso ewo mpatem ho no ma jese ekoya ho sempa ne senkania na ono de na ote eye hyenima na otwi hyen no ne den ade eye akwasi ata na papa amekasai no papa ne wafirimu ya enam kwanhia na esi ye ne nte no na enkra ne kiremu a eye kia rando track bi na ne odimlika tente ebe crossu eye Land Cruiser eye Toyota Land Cruiser mekire convoy ya na edina danko akufu ado na nimu agese ekofa san kwanhia wei etimi ede bai na enkra betodwa ekiremu a na danko akufu ado Ghana mampanen nyame atom enya de papa ne ho kan ya efrise na enkwanhia na esi no na ya de na wote convoy ne mu ne sente no sa kwanhia esi na danko akufu ado Ghana mampanen enya de ne ho etimi kan na enkra ne kiremu a asrafo makoma miensa na wono so wa mampani atena ya na wono mo wa eye Land Cruiser ne mo no mo prepare mo den pa yesi amekasai wonom eje ayarehwe na nkra ba kwa yawra ho sempa yekiremu a sesi ahyenkane ne dia kwasi atare yesi amekasai kana na munum ho no ma enkwahye ne si ya pe na papa yi oto aya na mo ense do na ba Facebook no so a kyese mfoni no eda on video no
da hono ma so ba obenya bi ahwe se de nkwanhye esi ye efa ye no in fact awra ho pa na ba hwe se de convoy na esi bi atete a bla Facebook no so DLFM 106.9 wa de wankasa fo wani behwe bi na eye tipa truck ana se Renault tracker ekokofa nkwanhye de ba ye na ne susu si nchen ana afi so eye Toyota Land Cruiser no me kire convoy na so eno so da hono na se wankasa behwe bi se de truck esi bi atete na pansa maje awra ho pa na se de track esi bi atete ya pansam aten o my god de pa na yeje na se de track na se convoy esi mi atete ya je na nipa de sani timu awra ho na nipa bia na o mu gina honom emra nkwanhye ri si ye no ye kwotie se de o mo bo obna esi ye very serious. I just run into oh my goodness, I don't even know what to say. Jesus Christ. Very serious. I just run into oh my goodness, I don't even know what to say. Very serious. I just run into oh my goodness, I don't even know what to say. Jesus Christ. Eni awuti ye ade hye bi omukopie mu braya nkwanhye ne si ye na odi sada mo bobra oh Jesus Christ oso wo hu de won kampo menim ba bia na ranwei okọ behi fa pa na wani kire omampani kanka yankopa mfa fie ena ko omampani ti fronta eza ko wakuna to atwene kwa awreho empenifoto tone yama na yama mranya adwuma wo krom omampani convoy ya wotemu edia pa na wankasa ohyenkani kriaranu Amerika ben pa na wo kwanyi fampo ene wani kire mu a okokofa nkwanhye ente se edia pa na obi ba onka nchini onka bi hyemu na utese kwa kuna atwene ya samrei na busuafo nyina dan no atwede mpo yakopon ya adoma ma na adwuma bi se wonye na so na mo nsa so nti papa wa kuna ato atwene awraho pa yakopon onfa akwasi ata onfa ne kra mfansie na aposifo anasa asrafo nso a mo ho kaka adwam a mo soma preprepre mo den no twede mpo yakopon fa mo kra tese omo mo ho ban pa na mo mo mfiri mu efiri se o my Ghana ye hia mo pa yakopon mo de aso obekura mo so na matumi anya hoden na matumi abo adwuma e de aso mo my Ghana we ni nkwanhye a ene so wasi o mampani atena ya dia kase boy bo akire e de ama wo DLFM 106.9 ye gusu atwa DR agye mensam kase bo so ne bo de awura mu ofifie mantemu e wana mo so nkwanhye abra ne asi na ne nyina ne se eye tipa track mirika tenta bi pa ode ukopie mu wakaswa eye crispo widi ba highway no so a tese nkwanhye bi no so de kwasi wo no enya sem kuma akura ne nyina ne se nkwanhye we si endrada e ma tipa track no edi mirika tenta etwam ne ne eye mise moto a tese nipa me no teso no wa crash wo no ma tese wa kuma nipa no ma akoye nkwanhye tese ayo no sampa wakaswa ene so enya sem keto akura na sa wa husam wei esiye ema na tese moto yi enam kwantempo no so tese oni obukef no de simen road so ya Gregory Hospital importem ho na no wa bodumburam importem ho no ena tipa track so edi mirika tese wanka bia hyemu ebetwi ye abekum eye mrante o moto eye bike ne so a tese akoya wa hosempa na enka no echiremu a tese akoya no ba kumpo de no ye fa na ye student at the University of Ghana tese akoya no mpo na ya de a otren so hwe ena onyante yese na maame yare na maame yare o ndokwa ko hwe na maame e wa kaso mpotem ho no mu a tese akọ no wanka bia hyemu ena tipa track tese ode anwea Amerika tente enam kaswa ena afi wini ba kwantempo no so no akwa afa blantiwa yi so akuna mu no mo agese akwa ya no sempa na nipa a wogina ho no man kwanhye ne si ye no ebo amane a kiremu a tipa track na Amerika pa na wate no na nya sam keto akra no bi nti ena agese emna na ni bo moto no so no wanti menya botre mpo atwentwa na nas kakra akra na ne ode ko bo moto no ma watimi aku ablante a tese ono no wanya tese ablante a ono no oye fa na ye student at the University of Ghana akra impo otrantra hwe a wakuna atwene ya na sara member edmo pekuma eye Cripo City eye Adam Habib oni sam trafo akase na ogba amane ese dia sie no odwene ho a wanti ase wa ye pepre tese na hura ho pa na oba Facebook no so a DLFM 106.9 tese kase bo no video ahodo afa san kwanhia na ho so daso wo be hwa moto no esi wanom ana afi so tipa track nso a ekwadi agu anti sa no so esi wanom agese endo anadwo na nya asama na eso ani ye kura agese abofra yi ne nkwa afri ne sai ya asama ma echiremu a san kwanhia na esi ye na ode sombo edi back eye tipa track daba na free say Amerika shenkane ne dia no na no adentoto na ano aden pa afi so toto sere say asenkafo ahodo amofa kwan no so no nya botre pa na be moto na 4664 moto no ne wa yisesi na mana 46
64 ena chese tipa track e betwa fa so a we kwa bofre ya afi so ase mema na etire mu a otosra da se asenkafo mo fa kwan no so no omunya botra efri se emnikatenta no ede nkwahia de ba eno bi ka ho bi ana man kwahia we yakosi a abofra won ka bi nhye mu a otro nso hwe wo hye ne kofiri mu kwanfo ene kofiri mu kwanwo ya e wakaso kripo city na si amekasa ya de amu no eya this is eya police command abafa mu no e ka kwato eya mukrabia na mena asem member ode central for kasa no eno musem nie am say me bisa ne nua na ono aprapra no na o se omo free sprinters na bae nanso media de metime eka achira driver ne say abotre na ya driver enya gidigidi okọ no kakra obeduru bebia okọ na sa speed ya okọ hwe de ode ya obi wakunipo no ya obi a se mi kwa aba no aprapra no ho nyina roro enti se enya abotre na ya driver a enka we nyina ensi ote ase enti e besra se kwa no afi no mo ye na yie amaye na aba ne nsan na gidigidi ya obekun obi ya wo hase enti e besra driver fo obi a enya abotre e wakwan so sana be ya obekofie no na odi nkwa akofie because obi a wa nkwala ne maamefo ne yerefo no wofie na se wo ba na obeye obi sei na wakwa je na oyeye ote asente e pamuchaw enazi omo cross kwan no so omo hwe yie riders o motor riders so yesramo a ye nyina ya kwan hia ye nti be sere se obi anya abotre yesre obi bia afi na ye kwan nti omo ye nya abotre na sebi okwa akopɛ kakra kofie ne ena obewu okwan ho ana ye be sere se obi anya abotre DLFM 106.9 eni awuti assembly member edema opekuma kripo city ewo electoral area ne din ede Adam Habib ena wote de na ba Facebook no so a enkwanhye na si ye ne videos ahodo efa ho yira do eda Facebook no so DLFM 106.9 wo ba wo ba hu sa de video no etie na nkwanhye ahodo a ekwaso man Ghana mu in fact atete pa for adwencha ne fabra DLFM 106.9 Facebook no so DLFM 106.9 for adwencha fabra ne beje mre akenkan ediama wafuto bi a wo bia fama Ghana ahyenkafo efri se enkwanhye ne kuma de hye dodo ye no ne se na mbe o ma ye temu yi enipa kwaba onka bi nhemu o wote ne ba bi okwaba bofra afi na wotwe nsonhwe University of Ghana obi abo no ba ho ka ahwa bofra ma final year student a otwe nsonhwe na kan yakopon ya adom na oba abonte be pa adwuma bia ye na kaka abusua body afa ne ho no na nka gya watuma tete kaka de ma abusua no na so hwe driver ni bi mfum so nti ena bofra ahwere ne nkwa ya basra Ghana hyenkafo munya abotre emlikatanta na doson dodo adan bono be na ye de ayemo Chiraboso so wan krawe di Ghana hyenkafo obi anka we ho twem na me strike ebrese mu me monitor nkofo bibiri me monitor mu nyina mu siwi a me dia kwa awrade anim na fe ya hwede nyame betuma ye obritie mu ne se etisi usu a ya do bebreme DLFM 106.9 Ghana hyenkafo aposifo gusua monitor mo saa na se mondai emlikatanta ne adehye ma mu ku omu egu kwa man Ghana mu na suppose for nya so mu se ya se de tibia ma kopie mu na mo de bebre yen na yanso ya bu akire magana fo nyira hu se de tie ya to aka sebo no se ne body awura mu e wa western region me cha tema tema ho na mo so enkwanhia ne bia si ene na enkran ne nyira kire mu a ukopie mu secondary ewo eya enyira nsia no wa secondary empotem ho no ma enipa mienu kana na wona ma hwere wona mo nkwa enipa mako edunan so mo prepare mo dempa na nyina ne se eya premise fuwa akwabrane akwaje apofu ya mokwapo ibi ene tese ne po wanya hama enti wanya premise for kwakogumu e wanyire sire mpata mo na ne mo ko na no kwesi ade twa me kire ndo dai ene nkwanhye we kwesi ye e wa ma na abo anumre no nan ene nkwanhye we kwesi ye tese awra ho pa na kan nyina kire mo tese emre wa no mo ko no ba bia no mo nam na tese obi tutu nam wo mpata mo no ode na maguja so a ho ndam na na ne premise fuali egu galam school for galam ibi era na premise fuwa no egu ma omode ko obenim de si ye me free so betwa bode ahoma bode yi ama akese na tese bayra ahoma ama akese tese ne premise fuwa no etumi ko tese eja ko to ma tese ne eripa do won ho nyina ne datumi so won mu ma na awra ho sempa na mna jari so mu sa nipa mako dunsia na mo ho kan ye 16 no mu nyina prepare mu odempa na nipa mako mienu de sesi ameke kan na omo nyina tuma hwere wono nkwan na sere member ede manyensia eye mpasem eye grebat atum yansa na man die kase bodin kuma na otire mu sesi eye kase yi abafra ba kwa wadin fisha ne dunum ne din ni Joseph Adom wa hwere ne nkwan afin so eye Justice Dazi ono so wanya fisha ne so ono so se ameke se no okopia mu awaye Efian Kwanta Hospital
ano so wa prepare mo dem pa na nkra ne etre mu a eme kwancha ne ba ne sa na president fo amade kompotem ho afin so odum jadwumakuo no e amade mo prepare won man kokko boaye e mo kotum eja ate sa no na afin so nipa bebre be mo prepare ya no se ameka se dodo na ache se dem kwancha ne sire no odinte no mo de bebre na be pie mu e wo Kolebu Teaching Hospital wana maso e de ayarehwe na se ma etre ma nipa mo prepare makoma kudu nso ne mu makoma kudu baako eye mare mu makoma ko so eye enum no so eye mema na wo tire ma se ameka sa no bebe na kokogumo ya Benedict Hospital eno no wontwa ban a wonom eja yerehwe na asema ma na etire mu a enkwahye na ase no awre ho pa na tese wo behwe ka ahozugo bia ne so atete apansam na se de genesi bia se e wo ntwa ban ne potem awre ho toto asema ma etire mu a se ameka se nipa wo ma awuwu ne de se ano ma kokopie mu krabia e wo kokopa mu krabia na afre so enipa do mo pe pra do mu gusuwa da ya sabia wonom eje eye awrehwe na sema mama emna oje mre ene di kasebo ekasa no emu ensem enie. We call on the fire service. God bless them for their rapid response. They came and were able to quench the fire. So we recorded 16 victims, with 11 being males and then 5 being female. So we brought 13 of them to Ifeanyi Regional Hospital, where treatment started with them. Then we took 3 of them to Benedict. There's this private hospital close to our lecture that is in Chaban. So when I came, 2 of the victims have been taken to the theater. That is one Joseph Adun, 15 years, and then one Isaac Blanson, 55 years. And this morning, the other 11 were also receiving treatment at the emergency ward. Then this morning, when we came back, we learned that the Joseph Adun has passed. The 15-year-old boy has passed. So we went to the morgue to see the lifeless body at the morgue. And then since morning, 6 something that I came here with the chief, we have been here. And unfortunately, 10:40 something, we lost another one by name Justice Dazi, 7-year-old boy who also suffered some intense degrees of injury. Currently, the ambulance has taken 1 patient, that is Isaac Branson, who was at the theater yesterday, to Kolebu. Now, we are preparing another ambulance to take one 14-year-old girl by name Daniela Cornelius. So the ambulance, as you see, is being ready to convey the body to Kolebu for further treatment. DLFM 106.9. Any awuti asawre member edema inyesia mempasem eye greber atop mensa na wote nkase one de kase bo etetwen koma na ba Facebook no so a DLFM 106.9 is a video no eda ho no ma wo ba be hwese de kobrane ho awuro awre ho be hwese de kobrane ne ho awuro pa sasabe nipa yede nso hye gu no ho na ne ho nyina awuro sei awura de da ben o my Ghana da ben na man ye ho beto yen bra Facebook no sena ba hwe DLFM 106.9 na ba hwe se de kobrane ne ho asibia no ba hwe se de ejise eja edaka mu na ehye obeti ne ba bia ka bi nhye mu ote ne ba bia o na obi mfum so akeke akofa nkwanhye ate sa de aba mani pa ba hwe bra Facebook no sena ba hwe na ba hwe se de eja edaka mu na ehye awreho yanto aso na eno ati ana ohene papa owo enyira nsia na eya boko ajama yotoso mienu ono so aka se kiremu a de se na awreho pa efri se wo man ka bia nsem anwe ho da se nkwanhye we besi odi hu ya opa na o kiremu ekwa bia da ho no ma na nka omo etumi faka ede kwapuna no ho no mo no kwan no amanfo abloko kwan no na so waka anya de ampanifo epa bua ne senti na no ka hu bi na akofa nkwanhye aka se de se dia ba ne senti otufo se ne manimu na kwan na akwaye ne ho boache bi dan no eperefo tumi mu na mamoden entoto ne yama sebe ya beboa na nkwanhye we na ete sa na asie no mo kwa omanimu no sa nkwanhye no ebi esan kosi ompotam ho biu emno akasa no emu nsem nie to road access only the drum no roll no it all get place of where the canoe is. Unfortunately, no does it would be if you papa na me call there premise obi mo kwato roll is our company one wa pay if you drum no ma ija for ma car selection nimpa so the main wire then we see all of a sudden na me your cause for from pay for na yeah them yisa nampa no na yakwhwe fire service for by bizu wole djuma yako Benedict Hospital me you can say 16 people know are victim hello our Benedict Hospital our Nchaban and tell my people of Enquiries here that there is a road at the seashore side which we are intend to create that road in Pano na yakwhwe fire service for by bizu wole djuma
you call Benedict Hospital. Me you can say 16 people know I a victim. Hello, our Benedict Hospital, our Nhyiraba, and tell my people of India that there is a road at the seashore side, which we are intent to create that road. If the road is there, all this thing will not happen. Any awuti ye ayo hene adema inyirensia e was secondary ni potemo. Ne den ade nana boko agimaya otoso mienu e na wote ne so de mu nchiremu e de esomo ye na ba Facebook no so a video ne da so da honom DLFM 106.9 se oba wankasa agimana ba hwe video ni bi se de ka e se eja e de ka mu na hire nipa ma omu ka bi hire omu nyina awuro oh my Ghana ya da chi we chire efri said yes no ana tete pa se nkwanhia hodo antisa ekoso mamu na manfo omukọ adwuma ba na mu ka bi nhemu omuhwere mu nkwantisa twede ya Yankopon fa wodmo a omuhwere omuka no omunkwa no emfa omufansi mayen DLFM 106.9 ya to aka sebo no so ne yebode awuramu wasante matanum na nkwanhia si hono mazisi amekese manso nkwanta no wa mansia West District ne mu no eno no wasante region abofra wanya mfinhia no dunum odi agro sama zesi amekese wakwa akoto eye galamse pitim emuna eye galamse emuna o motu dia tumpotem ho no macha se obi empemwa obi antumi ankata so no nkwanhia si ma abofra akoto ma zesi amekese abofra no watimi ahwe no kwanja ja na dansire na nitua de si ho nyina e kirema na ayade na abofra no odi agro saa ena obi nim de si ya ekofa nkwanhia we nyina de baye na awofo no e kirema abofra no yira ye ma mo hwe abofra no saa na mo hu ba bi abofra no kese wafa na mo hwe ne saa na manfo okromo yense ne mo mla ya moe ne ye nyina yanya search na ya mo ye ho maden sa abofra no ye betimi ya hu na mo hwe ma na mo ko hu se no abofra no galamsa pit bia ono matu amuna wo ma ne se ne mo pego fo magudie ayi musika nyina akwacha di ahu bra Facebook na ba hwe se de amuna ne te ne bia abofra ne hye obi ba wanya mfinhia nundum abofra ketwa we nko ba banyini amanka me ame boss ahu champion trader anka wei anka ba wa no daate ahu na galamsa mu na yetuato ho obi ne suba mbone nti wankata so fuma gudi a yaka ho asema ka o man Ghana se mpanifo moa na yensia no a empese nyade a yetu pa ho pomesebra no ma bofra timi ade agura kwa wura mu nanyimu ma kwa kuma kwa hore na nkwanja ja na yaba homa ni mu asanka yense be ka se member ade ma eye manso nkwanta ne de hona bo safo adubia yaba no prumu abo ba si amekasa yaba no prumu saa enya de ofa o na nkra de chema si amekasa na bofra no makwa kofa no edna kwa mu kra bia empenifo eguso hwe de nam so a enkwanhia we si ye ne mpotemofo e chema ni manimu no eyade ha adwen de sat empenifo mo ka bia wo mu nyina ni manimu no momoden na mo fa mo nan fancy fom na mo fa sese awodo ngu kwa mu sebe betimi abo na mo tu galam se mpotem ho no motitiriw ene manso nkwanta eno no wa mansia west no wo mo ne se efuma gude so mo betu mo fa mo na kwan so na machi so mutu wie momoden sa mu na betimi akata so ba betimi aboa na obi konkoto mu na nkofa nkwanhia ti se ye ede asi ye nei no ekofa bi mfa ma efri se enipa ene adesha mo hwede wo mo nkwan mpotem ho no no ade aya tete pa ni ni sent Ghana penifo amra na sa nkwanhia wodo asie no eso entumenti wensu ne kra efra sentimentanum maso nkwanta de yakase bo na wie yebo etire ede amawo DLFM 106.9 uba Facebook no so a kase bo na dam bo ne fa adwen chane fa bra na baje mra kenka de mo DLFM 106.9 sanso na ayatinu app no so adam titulu ma mo amona na wo ba so a ubetumi aba na wabenya kase bo nyina bia tie maduma adwen chane so ahodo na aka no so fa Facebook so enya daje akenkan ede mo ne ko Facebook no so adwen chane kakra pa wey I my mom Belenda or say Nhyiraba good afternoon me show live edi free adenta hey and dia me sister say good work done oh Lenda me da se pa we see Dr. Eya down bro ono so na dwen dia ba oh amanyasema be piem wa pa o so di free apa osika kaka bia na amanyasam de wa wonim oh akoji aboka baka to se fakọ party headquarters na kwa kan ifri say aha no no yanya amanyasam de asiri na awre ho aga na fo die no fa wa dwen kire fa bra ne yanka ho nsem fa mawo sanso na kwa me na acidity aso di fra hafo na ono so di amanyosam na waye de senti yanka amanyosam bia wa hasei yanka amanyosam bia ho asem de senti nya de betimi aka de mawo bobode na bowura mo party headquarters wo na kwa kana fa mayen wensu efri kwasi phantom ono so kirema Sammy B you do ya dase pa ya dase kwasi ya dase pa sanso na George Asare ono so kirema ni Facebook agent ni kirema so awurade hu Ghana mobo
twidi ampa yakopon hu Ghana mabo every say dia kwaso na no atendodo se betra omari mu ade a cha nkwanhia ade a san nkwanhia be fa bia nkwanhia na ekoso aden da ben na Ghana ye beja asomdwe awre ho pa ye to aka sebo no so na esa de ebody awuramu asante mantene na de asante mantene mo de jazamo mo ya do wa mo nam na hugya so nkwanhia ne bi so asi ho no ma jaza enya asem keto akwa de ye kasebo eno so ye bo akire na ye de ama wo DLFM 106.9 nansa ye bebo asante ewu asante mantene mo na ye de nsema hodo asa asa pie mo ho no mo no secret bi wo ho ni se de ye tena se na se ye bo maden sai ye betimi ayi secret ne de apie efiri se ehu pa na asante mantene mo ne ensema ekoso ho no mo no anu adem pa na secret na doso pa enti ye tena se ni bebo maden se secret ahodo bi ekoso asante mantene mo no enya de bede ba kam ya tiefo bebo maden se ba yi secret ni nyina de apie na Ghana fo nyina hu se de tie na mo no adanse de nyina betumi apie mo firi se de ekoso no eden pa se betena krom ha na nkwanhia kyena nkwanhia na de kyen nkwanhia aden yentie secret e wa ho no Omade fama ye ne mo akire fama Ghana tiefo nto anka no kra me you secret ayo ne ka wo secret wa ho me ka chan e dey secret me ka cho ta ma ka kire me se oya man se adwuma wa ide nti one ne ile ni ja ye ne se ono okwa anadwo nti bi wo ha e wo ma no abafiri nti obai na be ma foforo ne ile no DLFM 106.9 ma mo me kusia kosu asem anim biabo bia anim secret na aba no edidi ya kase bo ye bo akire de mamo ya da so asante matemu na adan maako be ye aduonum 50 homes ene esi amekase okopie mu ewa jaache na wa asante region ni mu ni nyina so apa eso nyina tutu kura jaza de hye nya baabi na wono matena na nkra na ekire ma ensubra ni bi ato ewa jaache township no mu no ade no wabosim eye bosomtwe district ni mu ewa asante matemu esi amekase yi edipo do na esi amekase mu nya baabi enna ewa bosomtwe mansini mu ajaza ya ho sempa na nkra na ekire ma adan maako aduonum de eso nyina pa se structures no abubu na video no kufitela babu ama onso wanya video ni bia ebra Facebook no so DLFM 106.9 wo ba Facebook no so no wo ba behu se de dan se de atete apansam na mframa na chinchim wo de bra ba hwe wa hwe se de dan ya je awra ho se de amanfo dan atete apansam wei enya tabo dan yo eya block dan yankasa kobrane ato no bo aso asia foundation ni mu odan na so mframa na boy no edan ni nyina bubu na wa se dan chance dan chinchim na sai e won potem ho no ma in fact awra ho pa na kan ni chema enipa dodo na mo ho no no maja pade wona mo dan niam ahodo ho de jese ni nyina da ensuo no jese atwi afa so jese ni nyina na de ni nyina soki ahomete pa de say me say officials mo National Disaster Management Organization me chanad mo body akwa hwe empotem ho no akwa hwe nkwanhie si ye no chirema nkwanhie na si ne yame nim no kurani anu odin papa jese enya sam keto akra na de hia wona mo ka dwamu chirema nkwanhie na sino mudi ya opa every say o man ka bia nse muda o man nyina ho da san nkwanhie wei ebesi empotem ho no man ne babi o motete anyina edan no ne nyina tuma bubu agu na nkwanhie wei jese nsubrane no atumi ama wonu nyina nya babi o mudi o mutire beto na mra de ye kasebo ene o mtoto nkomo no o mo kire say nkwanhie na no odin dodo na o ma de ya opa emu chiremu enie Enra enwumle kakra no na 5 for the mefanse na pa ho suo ni yese yenya yese be pede mu na jaya kwa kwhye etimi yese mi wura da mu no a ewa na mframa na fa na pimp esemfuturo ebo ba se ya ebo ba fe yenwu anse na da no eso apa epa ya na ababegu ya no na ya dimrika na da na nyina kiki ene satam nya sam ketwa ya da mu nyina afo matress ya da so ya niema nyina tijansi egu nyina na me pie ni nyina free one man begu ha sei nsana enipa nya kwai afem apie kakra na mbe fi ase ntim ba na se da ne die ba bia ase te mere ne me makura no omo fa me ne mere dem ana omo bia mpoma ana omo si afikyiri ansa na omo nya kwa akura pie te no ade si ade ne nya asem ketwa ja ye wo no dem te ane tu am so mi wura nti me wura dem no na no da no nso bibia so mu wo yi me kwa na me di na tam o fe no so be se me nsoro ho enso to na me ni around me kwa adwuma me ba na bibia ase bra nti no right now you don't know what to do it's almost sad I don't know what to say if you are dan dumiensa edan ni nyina abubu se enua eguso ceiling wodam enchanse eguso ni nyina firifie num DLFM 106.9 Awreho eni awoti adehia
wonom ewo jache ene wasate mantem ne nsubrani ato atu amodan so medan so nyina pa na bahwe mmerewa babia bi mfia du na wonom dan so apa in fact na awre ho pa ne mum yakopon fa afie nti obi antimi ahwere ne kwa ewo san kwanhye wu na wo de bra bahwe se de dan yankasa esu nyina ese esu nyina gwai emanuane nyina yegu fom ade se dan afi na yesi ne foforo na afi ne babebo so no bahwe se de dan ne nyina hye a esu nyina tumi atu awre ho na ento aso no eye lawyer Joseph Asumin eye district chief executive edema bosomtwe o kire ma asem we yasie no omugusu aboa so metime nya tese mattresses ahodo de akoma ade hye no manya baby de omutira so afin so edan na so apa no chance de ahodo nya mabɔ made atoto ne ya ma frisen ma nimu no de yasie ri nyina na ho kire pa na aba no intese no betena sa hye ahodo beboa na de hye mo akaka adwa mu no so motumi aboa wo no se be beboa na wo no so ehu etumajo wo no ono so kasa no emu nkyire mu enie. What we intend to do immediately is to give them mattresses just for a start, and thereafter we shall think of other things like roofing, cheese, and cement. Immediately what they need most is mattresses. The number is quite enormous, but we are still counting. We are still assessing so that the appropriate time we shall give a final figure as how much has been damaged at Tijachi and his surroundings. Them mattresses just for a start, and thereafter we shall think of other things like roofing, cheese, and cement. Immediately what they need most is mattresses. The number is quite enormous, but we are still counting. We are still assessing so that the appropriate time we shall give a final figure as how much has been damaged at Tijachi and his surroundings. But it's quite enormous. DLFM 106.9. Eni awoti ye aya lawyer Joseph Asumin onu kopiemo obosomtwe a ono na ye chief executive officer edema obosomtwe na wote say o kire ensanum eresom DL kasebo no yebo awuramu awakase bana nto ase na ekwa kopiemo ofra matenum na nka boto DL kasebo pono so ekiremu a chese siku dan a ewo mpotem honom bia ba ko edi eda so aya have eye sazi kofe eye tonu chese eye basic school ewo mpotem honom no sisi ameka sei eda no apratete asai kura chese mpotem honom dan ya honom na sisi mofra no ko school wo mu no efri primary 1 ekopum JHS 3 enya ade aban na si dan de ma honom na mmomu no eye de mpotem hofo na nkasa na bo mode keka honom sase eye ntobo nkakra na dot dan ede amaka se bo mode yetutu fom ede amria ede nsu adon saa na omdi si dan de ma mofra yi na enkra na kire ma jese edan no ayade a suku dan na honom no etumi fa nkwala na makoma ku 270 metire ahamienu ene aduoson de etumi fa nkwala na mpotem honom na achachire fo mpotem o kire mu a enkwamda suku fa nkwala na tena so no kituwa bi kete mampare oh school from HSA JHS 1 anasa primary 1 ekopum JHS 3 no chese suku and enkwamda gu school mo no 35 ope kituwa bi ne honom na school mponya ba na si ye ni nyina yade ha adwenye pa wona mo kire mu chese dan na kasa mtiti timi mpo no emu mfuturo pa sene chese konongo kwantempo mfuturo so mfuturo pa kwala ni chese mo kire mu a omote classroom esia de na ese mfuturo na mamo na ho ensuo mu na pe ajeso mo pon free say eda no su nyina tete apansam ndi so ensuo sha se ebeto pe na kwala ni nyina dwena ba bi afa na de ka se bo bi san kwala ne se na mo se ko ba ni se ya se na mo su bi esua de afa na mo tem se hwe ahumtio adusuampo yenya ho kekampo nsua de efise usua de na mfuturo na mo hwinim e ko ba ni san na tete pa ne se de du pempenso be na ya de mpa de amayen na ma mofra no eche o makosem no If people can sit in the decks, we are not feeling free, and we don't have teachers. We don't have textbooks also. But if the teachers are teaching, we are not feeling comfortable. We are not feeling comfortable to learn what the teacher is teaching us. We want the government to support us with a new building blocks, desks, textbooks, and new teachers. The school. 106.9. Any awuti ye adesha wanomko eye have sako eye sakofe eye tonu sukua eno no kopiem wo voter region na na school no wa chese wonom bo brapa kire mu a school ne said ya ye na chekire fo krampo omko no so me kompotem akwa kire de na no achi ena de ye kasebo ene head teacher edi ma school ne di nkomo ne di ene salom danso ena wo chirem so ha adwen pa efri say ukopiem school wonom ma chekire fo no ha bebre na o chire ma school dan nkata said ya do de Facebook no so DLFM 106.9 aba be hu said the school na nkasa aje hwe suku dan amofra tena mu esua de aso we no manya Ghana de hia na ye bisa o we no manya Ghana de hia ne bi
ahwe bia mafra sua de be hwese de dan nankasa je Ghana da ben ye beduru ho be hwese de dan atetia pansam dan no kura se de aye nankasa no jeza chiachia kura na ba hwe anwea ye de si dan na se de nsu ato aboro dan ya ma dan yankasa ehun ahono saa relation kura ahono dan ne hu nyina ma na tan be ha ba bia kwalatena esua de be hwe mfutura nkwala tetimu be hwe mfutura nkwala tetimu sua de o my Ghana da ben mpelifo be ebetie ye nsufre ahomate na NSA kire mu ha adwen pa efri se sukuu no se de ahye no oha na ho no na doso papa na nkwala no kompo nya ahokukampo entra kasum ensua de ne se do ti otutu sira se wono mo ka bia wom titi no asoya hwe o my Ghana ehoma so no ehoma sua so no mo de mfa mfa ma wo no classroom no mo hia foforo de aka ho afin so da na tete ampansa o maye ne ye o mo hia foforo enkonja ho do so o mo hia bia entra so classroom no facing a whole lot of things over here with the school being in the center of the community, and also you can see that the structures that we are having here, modern classroom setup, the structures here are not the best. Our population is around 270, but we have only 35 dual desks in the classroom. So as you can see in the whole school, so as you can see, these marquees, they sit some 3 in a desk, some 4 in a desk, and when we go to the lower primaries, they carry their desks from the house to school. The community in which we are now, the community managed to put up these buildings that we are seeing here. So it's not the government. We don't have KG blocks. The KG do have their lessons under the tree. The KCR trees that we are seeing there, they do have their lessons there. So anytime the rain set in, we move to join the class 1 people. So we are appealing with the government to come to our aid and build the classroom blocks for us. DLFM 106.9. Any awoti aye head teacher. Edema have sekozife eyetonu basic school no na wote say okasa no ne din NS Salom danso na ni abere pa o kirema eni ama hie school ni nya sem ketu nsuo asase mu na pe eje so mpon school kofie omonya Ghana ade hia na eno achi na jachefo ni bi akirema ICT lab e ho no mo no mu ni bi school na mo kira ICT nanso pa ni nyina ye board so mo de pen anasa talk ebeka kwa twetwe board so man kwala na hu ni say ya draw bibi dia to board no so nkwa na kwala ni hu pass ICT laboratory pass kwala ne benya bi no de hu computer no ebi ni ho sa mouse sa de ya tie no bi san kwala maka jo say ya kura pa mouse ni ya kura no nkuto na kwala ne nim na pass o mo de omani hu say computer mouse ebi na da hoyi enkwala ne hu bi da atachafo ni tirema ha gbe papa enti e ko ba ne sa practical so pass so mban man kwala na nya mu suahunu ne de ebi ni ho afizo mo kirema staff koma room nso anka kyerefo no wo mba be koma kwatena so mo adwena omo ho omunya aduane bi anka gya mo pagya omo no kakra no nso ebi ni ho no mo enti just staff koma room na no eno ma convert ma yesa ho na mo kra mpadu ba bi omo de ya classrooms store room ahodo mpa enkora ne benya de omo ne man kakra go no so on books ahodo ni nyina omunya ba bi mpo fangu ni nyina akwa ya tete de ma kyerefo mo kirema awra ho pa ne senti omo to sra ban senti manime no emo ahodo bi o na fa maboa school no atachafo no bi kura mpo kasa tire ma bebia mu free kura ko school akwa tira de na kwangwa ende se okwa ne lolo fa kakra mpo de be ko school mu na day once per ne kura 30 cedis achachira yifo isu mpo na mo tun se o mo condition of service mpo nya de o mo nsa kan ene scan kra o mo nya na bosome na no bi na mo yidi eto ezeti antia te se o mo suru gujampa e mo ne de ka se bototo enkomo no e mo nkire mu ni serves as office and then store. This is where we store our books and other teaching and learning materials. The head teacher sometimes also sits here to work on other things. The staff don't have any place to sit, so sometimes we do sit outside. When the sun shines, we move to a different place until we get a nice place or until we close from school. The teachers too, we are facing a lot of challenges. We don't have accommodation over here. We have to convey from Harvard to this place. In a day you spend like 30 cedis as transport in and out, and that 5 days it's 150 cedis. So a month I'm spending almost 600 cedis without food, which is very difficult for me to bear, because some of us, where we are coming from, we are the breadwinners of the family, and you spend like 30 cedis as transport in and out, and that 5 days it's 150 cedis. So a month I'm spending almost 600 cedis without food, which is very difficult for me to bear, because some of us, where we are coming from, we are the breadwinners of the family, and it's disturbing us a lot. Eripa wote na nkai oche kire ni ono so kire ade e o have eye sakofi eye tonu basic school a
ene no fra manten no mu kire mu so mu di ya opa free say o mu nim bone amode aye Ghana mpanimfo mpanimfo tumi nya ska toto kasa kese dem ebom fra manya bi chichema wono mponafo okrom ha sei na ba bia mofra no betena suade na daache se mpanimfo yi etwam a mpanimfo aka se mpanimfo anasa ngokurafo moto fonfo akwese mebunu dim na se ka daache bia mpanimfo mo kwa ahomje maka nkola ye ban su benya mudibra betena so maboa ma Ghana atumi akona nim na ba bia nkola betena wo de tela mane naso wo de bra Facebook na ba hwesa de dan ohun ba hwesa de edan ya je edan ya wo mankasa do mo tesa anwea dote na mo de asi hwe wei asa wakwa akurase ne obi a kokko ase akurase ababia kyese wonom eti kokko na ese ono ankasa bo no moden wasi na akura kakra bi otena mu etena se eye ne kokko odwuma wei na sukufo nkwala mo wa Ghana ukopiem o voter regional wei nem na mofa ne tena musua de okrum ase Ghana mpanifo bone be na ede ayamo DLFM 106.9 bone be pa na omai emofra de ayamo a mama mofra tete sa wei upositi Chinese won kwa na so won kwa na ye nsempi chire ni oye nipa o oye nipa so ba kwa chire ade na ba hwesa de school dan mu agye na bia nkwala etisu ade akwala mbo benya adwene be mpo na akwala ne benya obetumi de asu ade na we wo chire na ade be kwa de trim ye bisa mfutura akwala ne tim a wo su ade na nsu oba na odi mirika pon kofie woje tum se akwala wei se ba se wo su ade a ebe kwa na adwene e ma da chi bia okotwere nso hwe a watumi atwa we ye nsampi a ye bisa ye ho ena wiai Ghana mpenifo momoa pa na nkwala mo okroma no mo bre dodo o mo bre too much ada bona be na de aye mo kroma sei e mo manima ya tete sa 106.9 ya to akase bo no so ya body awram awa se hwiba kwa ne mpotem ene no ukopie ma western north mensini ne honom ena ewo na nkrabato de ya kase bo pono so ekire ma forestry commissioner ewo bekwai ene ne mpotem ensa kanimpa mienu amachesezi amekasesa ni pa mienu no odo makwa for gelem se tuo mu a eposifo ensa ka wonom na ya forest reserve ampenifo de ato wasa forest reserve ne de enya le mama kwa obi akoma akotu fo magudi afri se Ghana ma da ache ya de to no de ama ejese emabure de akire ba se be ya omusu benya so mfaso na mpenifo kwa ka se meze edua ba ko de atwa to ebewuo no last person so aka asase wesugo bewu ni sent Ghana ehu behia pa se bedu ba bi no ebenya akwa ye betumi aboye ho ban okroma sei na no nipa bonfo bi atena se adwene wahunu se o mode enya de aje mpenifo aka na mbetena se ajatum dane sent no kwa ye nim na mobɔ o mode atu awura ma je se onom tumfu magudi pa na nka ni kirema suspecta je se omokotu sa na mbɔ ne mpotem ho no ba ko ne dende aye baba Nhyiraba wanya fishi aduo no ba ko se Chinese ni na wa ko Chinese national ne den aye Lee Kenyeng wanya fishi no 53 years Chinese national no ne dende Lee Kenyeng Lee Kenyeng wanya fishi no aduonum miensa 53 years be hwe na mo Facebook no so se de onoma ka se nanim pa se de aye original Facebook iso a se ona ya kukuduro gbowura gala Ghana forest okwa kotu galam sei na hwana ma no kamane ko wura kwaye ni mukura ono ono ngasa Ghana ni ba ne dindi baba Nyaba omu tufu magudie asensa asene je mekeze mpenifo ensas akaka omade ko gua mpotem hono mo na ka no ba ko ya pick up ana ba ko so ya Land Cruiser Prado ebia ne register na ma na ER 1968-11 na ba ko so AS 1172-12 aje se omo ko bo amadi ko gua mpotem hono mo ko tufu magudie prosifo esa ka wonom na na ebisa baba se na baba wonte se Ghana ya se free na ko mo bia ko tufu magudie oni permit na ba ne se na ko bawura be kwa honom to ko tufu magudie na o kyerem so ono no na ma bia ka ho ya de ka kye na dada na mra ya kye no no dese ne ma bi ka honom nti enna bo ne 3% ne ma na ko akwafa ne ma no na je ode akwa ne ba be se enya de ko tu galam se na ma ko akwafa ne ma na ko fa ha we nyina de aba na mra baba ya kasa no emu nsem ni last time ya baba ya galam se na o ma frem me ba me do kirisa ma ma sisi on fa me ko ne me ko fa na ne ma na me fa e bagi ba ko no mu ti fa na ka na ko ka na bagi ni so ka ka ya we ba ko na se ko na me to na me se mo fa me ko fa me Jimeti wasi ya forestry for ne be che wa ha e no ma do wa ko police ni ama obey e no asan ba bio me ba ba jimeni e de ne mi taria o se kan sanka animis on ne ti an ti unim sa ha forest mu ye se mo bia ma ya ja se de ne me na me ba me kra me da tu dan ka price no kra ko me hu na wu me be ka price eni a woti ye ne den e de baba Nyaba wa ba ko wuram e wa be kwai forest o kwa kotufu magudie
aposifo kyerɛ nsɛm kyerɛfo bi sana ɔsɔ no madi ka kyerɛ baako dada kora na sɛ deɛ baa ne nneɛma bi ka hɔ da japadeɛ aka fo lesenim enti sɛ makyɛ na ɔsrɛ mu ada ne nneɛma ne deɛ Ghana aposifo mama ne nsanka any forestry commission sɛ nipa dua na makyɛ na ɔsrɛ mu ada ne nneɛma ne deɛ mama ne nsanka ɛna wɔkyerɛ mu so ɛnyɛ Ghana mra nkyerɛ saa yɛnya akyewa yɛakyew enti ɛno so ne nsɛm a ɛfiri mu ɛba na China nipa bɛhwɛ n'anim Facebook no so asɛdeɛ n'anim ayɛ odi gyina mu ayɛ so otu fom agudi na Ghana ne betumi akɔ kyɛ sɛ China kotu fom agudi ɛwɔ hɔ anaa ɔman no mpanimfoɔ ma yɛni na ho na sɛdeɛ deɛ ɔman no gura atoprɛ no ano ɔden dodo DLFM 106.9 yɛto akasɛbɔ no so ane yɛbɔ de awura mu ɛwɔ gomu afata ne mpɔtam ɔno ne wɔ fimfiri matam mu kasoa ne mpɔtam ɔno ma yɛsɛ bɔ awura hɔ bio na nka bɔtɔ de akasɛbɔ pono so akyerɛ mu a gomu afata nananom atena nkomnya atena sɛ ayɛ meeting akyerɛ mu a Lands Commission kwan bi a ɔde mpɔtam afo afa so ɔnyammeanom no kura ni ɛnya de wɔn mani gye ho kura afiri sɛ mpanifo a moyɛ Lands Commission wɔde da no ɔmo no ɔmo di no kotoma mehwɛ to agora ɛnya de so ani yɛ kura ɛso ahemfo ne kan nyina ne sɛ mpɔtam wɔn mo ahensɛm a ɛkɔ so titiriw ne nsase wɔn tɔkɔ a dabiala da na etu ato ne yɛ kum nipa to twene dabiala da na etu ato ne yɛ kum nipa to twene no hwehwɛm abɛda de a kyɛ sɛ ahemfo yi kan nyina ne sɛ Lands Commission na atena se ayɛ hwɛ han masa akwanhyɛ wɔ nyina ɛkɔ so a kyɛ sɛ mpanifo ntu ho anama wɔ afiri sɛ wɔn ma akyerɛ ma Maryland City ɛmra ensɛm ahodo ɛkɔsi yɛ ɛma owura ne dindi Islands Corporal Makedanso kyɛ sɛ yɛbɔ no to kun no twene yɛ yaaya ɛma Ben Lord ababio etumi gye bɛpa ikwa ɛde firi ne nsɛm yɛ yaaya ɛwɔ Maryland City no wɔn nyina aka ho bi akyɛ sɛ ɛyɛ nneɛma ahodo a Lands Commission no ɛkɛsɛ mo tena ase no mo yɛ nhyehyɛ ahodo a ɛsɛ fata betumi yaboa na ka kopiem wa kaso ne mpɔtem asase wo manso a ɛkɔ so a land gas agents ase a wɔmpɔtem wo nyina boa so a da biala da na etu ato ne apai bi mafsom yɛsɛ kopiem kraa wɔ mpɔtem a wo do bi sɛ necessary quarters ne mpɔtem ho no moda nyammeanom no kure ni atete pa obi abɔ made akwaje na asase na wakɔtua sika wahyɛ ase ase ne dan ɔde asɔbɔ fam sɛ pɛ ɔde ba hɔ no ma yɛsɛ bɛgye digging fee kɛsɛ ɔde asɔbɔ fam sɛ bɛgye digging fee no ɔmo kyerɛ mu sɛ adan yanuma ne sa na mbesi abɛtena yɛ ne yankasa yɛ mam na mato asase na matua asase ne ka a me ne obia ni asɛm na kɔbrane ɛkyerɛm sɛ wɔgye digging fee na ɔmo gye ɔmo sika hodo a ɛte saa wokaka pɛ na so tura sum ne yɛ papa wɔ sum wɔne mu kyerɛm a Lands Commission anim anim yi ɔma ne nan wa no to na hyehyɛ ahodoɔ biara ɛsɛ sɛ fata ɛsɛ wɔyɛ no ɔma ne nya adwuma ahemfo ne kyerɛm kora sɛ bebree na akɔsɛ mpo kyɛ sɛ asase wo ma so ahodoɔ akɔ a ɔmo kɔ pie mo Supreme Court ɛne kyɛ sɛ emra hodo mo atuma di nkonim no bepem sa mra yi enya de court atumi atena se na de se emra hodo se mo de adwuma no enya de Lands Commission eboa ma san hyehyɛ mu no nsesɛ mu no ɛkwaso na mo kyem se da bi sa ne ma ne kwaso de a emo akra masa basabasa ya ɛkwaso ɛwɔ kasoa ne mpatam bekyɛ me no city no ebetimi abo akra ne sente na ne manime no empirifo mo na mo amoto na sa basabasa ya ɛkwaso wɔ kasoa me no city no ɛtu ɔtwa firi sɛ sumbo ne nyina de mo de bɔ ɛyɛ Lands Commission firi sɛ wɔde mo na ayɛ hwɛ han ema sanfo so wei ɛsien na panipa oja nananum anamu kasa yɛ nana kwaw mensa ɔyɛ opinion leader edi mo gomu afata ɛyɛ stool land no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ saa nneɛma wei akɔso no wɔn aka ho asɛm aka nyɛ nnɛ na wɔn sɛ asɛ ka ho asɛm na so mpanifo yɛ din yɛ wɔn ani akye sɛ mogya hwiegu Ghana mpɔtam ha de wɔn nim ne sɛ yabotuo ka nyɛ nkwanhyia enipa wu ansa na mpanifo atu ho anamɔn enti saa nneɛma na ɛkɔso no to so da sɛ mpanifo maden ma mo na mo amoto na se awodo bi efata na maden koye se be beboa na kaso ne mpatam de bia lada ena etu ato ena yakum nipa ade cha ya twa obi ti wa kaso mpatam efa asase ma so ho no eto entimtwa emra wakasa no emu nkyiremoni. It's time for the Lands Commission to do everything possible to line up everything, do everything systematically. I went to court 2010. I won my case. Listen very carefully, and I've sent my judgment to you to register the judgment. They were asking me to wait for somebody who's going to court. So let's wait for that person who is court pending. Look at this. I've won my case 2010, and you are telling me I should wait. And that court, when they free that court before you brought the land, what is it? To wait for somebody who's going to court. So let's wait for that person who is court pending. Look at this. I've won my case 2010, and you are telling me I should wait. And that court, when they free that court before you brought the land, what is it? What is it? I mean, how do you imagine this? I hope na ba Facebook no so a DLFM 106.9 video a ifa kase boy ho no e da Facebook no so a wo ba wo benya bi na wa hwe e dia man now atete pa se be tene kroma da bia da age tuotu ne yakum nipa asampanifo afọ no ho adwen aye hyehye dia mayen
na tete se de bia betra na kaswa Millennium City ne ya botu akum soja ni bepem sa mre wei aye nsem pi adehye ebre ompotem ho no nya asem ketwa da be na ye betena se na sese ahodo asafata na ye beye megana fo ho atọ nom nsem ha aye asem sebe ye hwe de ma asem pinfo beka ka no mo afiri se de ekoso o magana mu no airtime DLFM 106.9 yantu agi me nsem kase bo no so ana ye bo de awura mu ukopie mu ewo interior ministry na so ya enka bato de kase bo no so ejire mu a Henry Kate ono no na ye osofo hwe Ghana manwe so ensem so Ministry for Interior wakasa ejire mu asese amekasa yi nam daga kufuado ama ne tumi se ne onfa wo hye efa nkonkwoto alavanyo ana afisi nkonya township no so eno no wo oti region nim efiri se wode ma ya so de pa mpotem honam entokwa bi ekoso mpotem honam no enya de o ma ya o madwen so mama sa ntokwa na ekoso no eso betumi atwa ne santi empanifo so ada adwen wa hunu se yentimi ntra manyim emani pamfa mra fa hye o monsem na kobra ne ntwituo emmo no yankutuo nkunu ntontwene kwa ewo mra nipa no onya na hwe da bida empanifo ntra se nya hwe ha ne santi no de wa hunu no ehunu ne mpre no so enti Ghana mpanifo aye hyehye se ne efiri na kwa wode se wote alavanyo ana afisu kwenya mpotem ho eno no wa wote original tie ne ye pa na mo ni na ho pa so de hye bi ewo sam potem ho no mabode na fatetefo na frɛ no na ka kire ne se mpanifo de curfew o hye de ato almo so efiri se mpanifo mo akwanya se o monna tama o mankasa pa o mankasa enso tama o mankasa pa na nso o mu kire mo ade hye ne se enso o mani wana mo mpe enti efiri na kompanifo kire o mo de o mankasa o monye efiri se sa wo yire wonsem aye bum enti interior ministry no etire mu sei efiri na ekọ endra da na krata na ba bonten enumra anopa no nsia anase enumra no nsia wo nkwanya ne alavanya mpotem ho no ma mesra to kata na da se wani kumo se wani nkumo to kata na da so wo nkwanya ne alavanya mpotem ho wo tu weje ne dia mesra wada bomade na sakete na da anopa no nsia betimi asore bomade na so anopa no nsia ma mo sora ekọ adwuma ahomache ba de sa no ahomache no nan ne no mensa na mesra wada wo sore a wahwe a wani so bepa o manches ye bepa o sumpa asrafo betuma tata wani so de ama ofiri se emra ba wane se aban de curfew de atomo so ofiri se ye makwanya se mamode na mwankasa mo so time amope na mwankasa mo na time amope na so mu kire mu a se akwanya na de ma mo no nya de so mo ne mo mpe mamfa anya hwenti perifo se atumi no e de afiri mo nsam wodi shebu abomane se aba frɛ no se enumanim nya na ye kasa yi enumra no nsia pe onna o mamode na wonna se wanna de na so bepa de ja efiri se asotro pa na wahwe bepiem potem honom na krata na esa kyerem a kyese mansotim ye kwa honom efa hinse ho na no aye den de se de on pese mra esu de ya adwuma ne santi ena mode nsese we de ba bonte se be betimi nya boa na sese ya ho de ba masomdwe ho aba no empanifo atimi ama ne nyina atimi aya adwuma na wone mutirem sese we na aba no anyemfo wa nkonya ana afenso metra eya lavanya no mama de sese abande aba umetime de super pepe na ye ene adwobrawo atimi atom potem no ente sa pa de a so mama adwobrawa ma o masumba ye o mo se pa ne sente ne zia mekasai abaso mama de sente so mbedi super pese be betimi aboa na pinte ne menteme ho ase a ekoso wo nkwanya ana afin so alavanya ene no kopie mo ewo eye oti region mu a asumdwe betimi aba na adwobrawo atimi aba mpotem we so ne nsema hodo a kafi wa ba de ye kasebo ye bo akire de amamu a motete mpotem wo firi se de ekoso no ha adwenye pa ade na da bia na entokwa etena entokwa ena na agitaw adan bone ban ne santi wane mu kire mu a mama den na mutumi hofo ente sa de a maso ebe ya mo hye pa yeto akase bono so ne yebo de awuram mo mampani abede che Dr. Mahmoud Bawumia one ye fra katuni ade ma MPP amanyokoro papa ya kase kire mu a aya Ghana mampani da John Dramani Mahama otu franka ade ma ni se amanyokoro to sra na da se o mampani ni wadi bi abaya Ghana mampani wadi ne de ne santi de do to sra na da se obeye o ma ne kwan no so Ghana benya abato ho ma Ghana foi ye kokoto about 2024 metre 7th December yi papa ya baya nko ma amade antwe ne ho boko na nko no ontumi nim kwanim na matena Ghana benya se free say wa bere pa odo mampani abede atire pe na waje we ne mre di kan ya ono ankasa okwaginam a wa hwe ne mu se Ghana fo e batumi di sitia na man na wachinchim ne se na wa ba be se popin na Ghana fo nyina tena ka yi mu na odi yakwasi bo cha asase so Dr. Mahmoud Bawumia no mu sem ni nti otosre Ghana mampani da John Dramani Mahama so sra na da papa wadi akwamyan bi wadi bi ya ne sent otosre wada se be ya bomade na akwamyan nka twe ho boko ne frise wanka sempo no e mo akwanya mpo ma ba ya Ghana mampani na
one time pen na abeko one time na so abeso na konwa so wo so pe wotumi nko bio ebe ha dwen pan senti se be ya toto se wada wa wo ye nenua mo nyina mo firi fa ko nti madwebe ntumi mra na ne akonwa fa sha ne nsem na de nsem wo nyina to dama kopiem wo wa eya wa na eya fuseni eje sedu papa to so nan e wa na himfie na ndra kwesi dai eje ma ebusum de to so eya du nkro na de nsem wa du tu de kire ma mahama toto se wada se waje bia ye wadia bomade na si fom na akonwa fama no na wo tire ma o sa toto se se eya ntuaba wo do wo na omanga na mu no wo koso abasumje hu dewuro onfa kasantwi enfa mana en ntuaba mu da on kasan fantia ni opponent da bo ma dia kansampa aka de obetimi ayade amaga na man eno na hia no to stay focus pass obabua na dem ahodo betimi aboga na fo no ho nkomo na obetimi ade na pa se tese kasantwi ade se beto ase onyanko so aka kansam ya moa maga na etumi nkwa na nimu no nya de obeka ho asem kra emna wakasa na wasa kire mu se hu hia pa se Ghana se se ye kasa ifrese chesa na dan kwa guvuado en Dr. Mahmoud Bawumia de ba ya na bo papa ifrese obepema nka bumpune manta yi ma ade se ha na mutitiri no ma no se dodo na ekosuku o se aka na mema ene ekosuku na ma ndom tete kitchen dare na ma na tatra na mo ye aduane e ma mema yi de mo fifire pa anya asem keto mo ne hu hanto na anya asem kuma te se ma ne de adwuma mo ya ne se ye te se made for no mo ye o tsema de se na mo di face chese ne ba ye no e ma dodo na ekosuku ntinkra pompure mata bo wura no mo se ya e ma no po nya bimpo no fa ne made enti sa se na mo de ba no so aboa pa e ma Dr. Mahmoud Bawumia okasa no. The second thing that we are seeing in the data is telling us that the girls are enrolling more than the boys in senior high school. By 2016, for every 100 boys, there were 68 girls. So there was a big gap. By 2023, it had changed completely. For every 100 boys, you have 106 girls. So now the girls are more than the boys, which is also good for us going down the road. Today in Accra, you cannot find housemaid. Why? Because all the parents of the girls are taking them to school. Dr. Mahmoud Bawumia eya Frank Atune de ma MPP amenyoko na wotende na o mpenda da John Domani Mahama o monitor sa na wase ne obi anka de obeka opekura twawa wuti na kotondi obi aye de opekura o twawa wuti o twa na kotondi wie na Ghana de sha na mra ya kwan madiel kase ba ya saso so ajemezam kase ba ya saso so prem tubre mo no yade ne nyina ebesi kase bo musamufo eye okoji abo okran the gangster cat kumasi abranti on nam tese kumasi kwantempon so a tese ne ho fifire na ne ho hantwe odidi mirika ba no enya sam ketoko ne ba na ho made se kase bo mu de ma men na men so amekwa ne kontre bo de kase bo ba so mo de ameje so eye Nhyiraba Kwadwo Sammy B champion terror e ba made de mi ko pie mo Facebook no so a tese videos ahodo nya hwe nyina kase bo mo no na ba moden e de nyina ko pie mo e wo Facebook no so na meta master na so adwentire we man kan ha menya case pa George Asale say God have mercy na Ghana for ye bre pa God bless us there is not God or say there is not what this is not good okay we free Abbas Austin o chire ma de akwaso na nya kura ne senti na kopo o we mabo na owusu o so hwe ye live edi free Austin Texas wo US Montana so adese o so kase bo no emu aye de pa ya da se pa mo amoje mreka ye ho kase bo no no yese twere yampa yakopon onyam kase pa mo bandres ahodo mo ahwere de nyina no yakopon enhye ho na mo ho pa emfa mo na aha na mo na de eye agemesem kase bo no ye de besi meso so na adwoa silk ba betena se na de DL hour e de atoa mo so mo bia mo eni tia adehye DL